Sit down. Today too is another day that the good Lord has given to us. Somebody may think or may say that for the past 3 to 1 month now we've been doing Ghanaian language. It's very necessary. Whilst you are an Akan, you have to know some of the words, how you pronounce it. Or if somebody asks you something in Akan, how you even respond. Most of you don't know how to respond. When I was in a car coming this morning, somebody was just sitting beside me. She was telling the auntie that if they greet me good morning in Chi, I don't know how to respond. You see, so when we meet here and we are doing the Ghanaian language, don't take it for granted. It's very necessary. But you know that at the end of maybe your studies in JHS2 and JHS3, you write BEC and you write Ghanaian language too. So don't make your mind that Ghanaian language is not necessary. It's very important. Are you okay? So whatever thing that we do here, you have to take it seriously. Maybe at home or in the school, you may not get that opportunity to know some of the words or some of the things. It is here that we'll get time to what? To brief you on it. Are you okay? Okay. I hope you are ready to learn this morning. Yes. If you know you are ready, let me see you clapping. Okay. Enunti no enne se de na me see kano no. Yasen ahia mu biem ye baba besua ade. Na eye akan niema na enne so eya de fofra ye de ben. Ye baba besua. Ebi a wote unim sese ne ye kano. Unim sese ne ye bono. Ne ye bokora na ekire sen. Ene nti ne meka se ma wadwen. Ene woni padua ne nyina ma adwen ne nka ni padua no ho. Me ma adwen ne ntu kwan ja woni padua no e wo studio ha sei. So what you say? So ma adwen ne ka ni padua no ho ade be bia no so be obetuma ye de ben. Akabi. So what you say? Na last week yesua niema bebre. Yesua ade fa kasako ahomebo mo ye kase esum adru oman no ana kuro na ekiresen. Yes. Bonsemano. Waya ade me pe ani akwa ani eho kasako a hwan na betumi ama me bie ono nko a me pe obi foforo. Yes o sa nani ye nnan ekiresen oye bayfo ye moyense maye ho na asonso ason. Yes. Ye kaso be aso brachra ekiresen. Yes. Aso ade. Obi anaso ye den bonsema no. Na me kasa me koya ne so aba eno so kiresen. Me koya ne so. Me koja me nan. Yes, o sa. Me koti e fi anase brofo mu no or ko toilet. Aya kasa den ma me. Sa me kasa obi ate. Eno nti no yi asema no ama me na so akasa kes. Ye pa na mate. Na de oteto no so aye de ben. Ate. Ye mo ye nsema ye ho en. Mo na we kire ye se de etwia no na wotwa etwa mu no eda so ewo trim se ebasa okoto ewo examination anase sohwe ebremu a obetimi anya bi atwere meboa eni nti no mepese kanne so ubeye ason na waye de ben watie ede so de do so wate ase mo ye nyina ye ni mo se enadodo sen enewo na wotwe ni mu. Yes. Yes. Wow, we show you the frog. And so
nso bonsemano ena na de he unima no amansa so fefefe amame yes yetimi kan ni di so a na yakan akosi pepepe enti hyase na eni di so ma ye pepepe aha ose juada ne brofo mu ne ye kan sen Monday ose Monday mo yes benada ne brofo mu ye den Tuesday mo yes Wukiada na ne brofo Wednesday yes o sa yawada ne brofo Thursday yes Friday efiada mo Saturday memeneda yes kwesiada Sunday ye mo yense maye ho mo natural say enne ye ndwuma de ye ba bedi no ye be kasafa enna ye kasa enna enye se obi a oda kete so a oda days of what the week so what you say enna bosome anase abosome ena afini mu nyina the whole year enti ebesua de ben na bosome ana abosome ena afemu ni mu nyina omudin abosome na ewa afe mu no nyina no omudin ena yeba ye nakan soso a be na awotwe miensa mu ne ye ni owura ni munyamfo bi hia ha sei esua krufie afahye ene de ahimpa fokuo afahye obobo niema bebre so ye de ben kire yen ene ntine saa na ye nananom anasa abosomfo no omo so mo wodi omo de frɛ enana ye bobo so eye juoda eye benada wukiada yawada fiada memeneda ne de ben kwasiada omo so wodin a omo ye de ben omo de frɛ saa enna no na omo okwan so a omo di bu ana omo di bu omo nna no ye kase obu a calculate se do mo si calculate omo so omo de ben omo nna no nananom anasa abosomfo no omo so okwan omo fa so omo de ben omo di bu omo nna ena omo okwan omo fa so omo ye de ben omo so de frɛ saa enna na ye boboye no omo so okwan a omo ye de ben omo de frɛ saa enna no edin enenti enne ya de suane enkwa awie no wo be hu dodo na ewo honom na ebeboa wo ebeboa men nso so am ye hu se afemu no abosome dodo sen ene wom na wondin kra ye sen de enima na January to December ene de akroshe ye funum kra ka se onka obetumi aka akositire na mom ye kasa bia March kra no ne twi mu ye den a ebeyere ewa hase enti enne paason sawati ase paason na ye de ben na hwe na tie na ubehu ye mfiri hase nko no eye January to December ubehu ne twi mu enyina fefefe ene kwasieda kosi juoda anase Monday to Sunday eno so ubehu ne din ene enna dodo a ewo abosome anabosome biamu bosome bia ne nna dodo a ye de ben ede wom sawati ase mejidi se wa ye krado se obesua de enti ye bebo hwi na yakọ akọhwe ene ye ndwuma de no se de esitie enti no se de ben akanfo nnapon abosom ne nna edin se de abosome ene nna na de ben edin so what ya se de me di kan esi bobo so no eye akan dwuma de ne ye de ben ye ba bedi enti nnapon ye kase nnapon a ye kase pon a pon kora kire sen pon onyankro pon eso ne din so pon kire sen ade a eso so what ya say me say ade a ye de ben pon kire sen ade a eso enti akanfo nnapon abosome ene nna edin
nti ye behu abosome no omudin anase wondin ena enna no so de ben edin se wate ase ene kwan a abosomfo no efa so frɛ enna no so omo so omo kwan omo fa so omo ye de ben omo frɛ saa enna no so edin obi wa asem bisa bi ana men komanim mo enti nnafua yewo nnafua enson ye kasa enson kwa enson kyerɛ sɛn mu nyina enson kyerɛ sɛn 7 enson kyerɛ sɛ 7 ye kasa enson anya sɛ o maame co-pot mu enson da bi eye 7 ye kasa enson a egina hɔ ma number 7 sɛ wate ase enti nnafua enson no edin enti no ene de wo he ye wo poto kasa ene wo de ben twi kasa ene nti ne Monday ni twi mu no eye de ben juada se munyina mu nim juada ye hye school ase a anana wotwe na ase a eye de he juada mo enti ne da ben memene da mo enti ye free ho no ma na ye kɔ de ben Tuesday na ne twi mu kra ye den benada mo Wednesday de bukiada Thursday yawada Friday efiada ena Saturday memeneda osa Thursday da ben yawada Stephanie Tuesday da ben ebenada Saturday mama nsema mo ho enti megidi se mo opesa woka bi adwoda wo twi mu anya afi na abetwe afa wo bo enne wahu ne nyina se de esitie se wate ase mo enti edin kronkron nsia no ne abosom nkyerase se de medi kan si kan ye no abosom no omoso kwan omofa so omo ye de ben omo ade fresa enna no eso de ben edin mesra bie wani na bie waso na hwe na hu se de esitie mebisa wo kosa wantimi anyi ano a ene na miame ni miame de be ye wo se wate ase enti o te de ben edin kronkron ya kase kronkron e kire sen yes holy waka ne brofum banka me penchirase ye ewo twi mu anakan mu yes ehote bonsema no mo efin bia ni ho nkekawa bia eni ho nti e kase kronkron a na sekire no eho ete efin ni ho eye kama eye fefefe se wate ase nti edin kronkron sia no ne abosom no won nkyerase se wate ase abosom no so ye de ben ewo mo nkyerase emasa edin no se wate ase mo yenkonko he won din no ene won de ben won nkyerase se de abosom no wasi ebo omoso omudin no ene won de ben won nkyerase de edikan osi kru na sekire ne se de ben e kire de ben kronkron na me bai e kire mu sesi ase de ben eho ete se wate ase enti ba ko no o se de ben your friend is saying kru okay na kru na sekire ne saying kronkron mo ena kwa so ase kire ne se de ben e kire se de ben hwe nnim kofa toa na esi ho kwa no ebreme enti me kasa we ye wo sa wote ase e kire se de ben nti kofa toa na hwe nnim no ye de ben ebreme kofa toa na esi ho kwa no eye de ben ebreme bia na ntoa esisi ho no mienu miensa bia na miensa na esisi ho no nsuo gu mienu mu ba ku nsuo nim nti minya ka hwe se bia kofa toa na esi ho kwa na breme ana chese fade hwe nimu no eye de ben ebreme nti wote kwa kire se de ben hwe enim ena kuru so kire sen kru e kire kronkron
ena mono wata de mono Stephanie wata de mono efe efatao e kire sen foforo e kire sen foforo e kire sen Stephanie na ta de ne eye foforo eye like enkan suo krada eye mono eye foforo kra enti mono no na se kire sen foforo so what you see ena fo ye kase fo so kire se de ben fo kire se adoye fo kire de ben adoye ena nwona so kire se ahosan ye kase obi ho asan na e kire se yes ne ho atono anase ne ho afri bonsam kese pa emano mo nwona e kire se de be aho san ena nchi so e kire se twam ye kase bibi twam a moti ase aha e kire se bibi o se bibi ko hwan so biem bia na ebenya asechire foforo atwama embedi biem bonsema no ya kasa mono e kire sen yes foforo na foswe fo yes Stephanie adoye na kuru yes kron ana nchi yes twam na kwaso munyina kwa e kire sen shi enim enti ukotu we se ewo baabi a migidi so betimi a kire nipa no mu ama na te ase yiye obi wa asembisa bi ana asembisa bi ani ho ene na mekomanim mekomanim ose de ben na pon na no edin se de medi kan ekan no abosom no so wo de ben omo odi omo de frɛ enna no se wate ase ene nti bie wani na hwese de omo so omo de no esitie se wate ase enti kurui eni esua ye fo yesua fo meboa yesua de be nchi eni yesua de be kwa enti uhwema ewowo ma eni ede kakra ye de be akeka ho de ede akeka ho na yesa kwasiada ejuada ebenada wukiada yawada ena de be fiada enti no saa eno no mo so de bia ye de be akeka ho a omode ato omo so omode ne edin sa wate ase mo nti napon na no edin abosomfo no omo napon na no de ben edin enti ye wo kru kwasiada 90.7 kru kwasiada no ye frɛ ne sen aha akwaside kru ne kwasiada no ye frɛ ne sen akwaside mo na fo juada yes fojuo musku mu hono mu obi a efre obidin anas obidin de fojuo hoda wo honom yetimi ede ma obi se edin fojuo se wate ase enti no fojuo da no so ne din na so kire de ben fojuo mo na kru wukuada aha de yes kru dapa wukuo bonsema no okay ana ye wo fo fiada yes fofie enti hwe se de sitie ebia mesia ba machi no ma baby saw se ebia kru kwasiada the friend is saying for juada your friend is saying so what you see mo nto se for fiada no eye de ben
ofie mo na nchi memeneda yedi kan hua no kwa se nchi kire sen nchi na wa se he yo yes Stephanie Echem so what you say nchi memeneda eno so memeneda de be dapa memeneda dapa mo ena ye wo kwa benada na meka se kwa kra kire sen hwi enim nti kwa benada eno so ye bebo ne din sei sorry ye wo for benada kafra ye wo for benada no so ase kire ne sen yes for bena no for bene mo ene ye wo kwa benada no so yes mono kwa bena ena nchi benada yes benada dapa ye ka se kru eyo kru de ben wukuada kru kwasiada mo nsema mo na kire se ni wode ye no so kru kwasiada e kire se mo nyina kire se akwaside bon nsema ho okay ena nchi de ben nchi bibi nchi benada na se kire de benada dapa bon nsema no mo obi wa sembi sebi men komanim meba me kira mbisa wanhu a obedi aba mienu okay no se de akanfo bu won napon enti bu na esha ha se ne enya respect o calculation se de omusi calculate omusi sesen se what you say enti se de akanfo omusi bu won napon na no how they calculate the days in the week or in the whole year so the omuso ye de ben omusi sesen omusi calculate omusi ye de ben ekeka bom etiti be free man de beka no omuhu say that way and na dodo say na ewom na awotwe way and na dodo say na ewom and afimu ni nyina no and na say na ewom so what you say mo enenti no ye wo akwaside de di kan ebobo so no akwaside afibia akwaside nkron na ewom ye ka se nkron e kire sen nkron yes Stephanie 9 enti o se akwaside no na dodo say na ewom nkron a poto kasam ne ye ka ne se de ben 9 adaduanan bia akanfo di akwaside o se na dodo say na akanfo di akwaside adaduanan ye kasa adaduanan a ekire sen aduanan ekire sen 9 ekire sen Debbie 9 man kasa me 9 we yo 9 ye kano 1 2 3 mu 9 ekire sen 4 na de 0 ebe hye hwa ye sen 40 nti adaduanan ye den 40 onsa wo bre nti ote aduonu nu eye 2 nu eye de ben 2 sa eye de ben mo hu amehwe mo because sa eso mo kuro yidin so ha say sa kire sen 3 na 9 eye 4 nti sa na ye keka no nti aduanan no eye de ben 40 nti adadua ye de days no na aba beka number no ho na bia e confuse you nti aduanan eye 40 nti ye kasa adaduanan a eye 40 days so what you say nti adaduanan bia no akanfo mudi de ben omudi de ben akwaside mo akwaside chi na
dunum akwasidayachi na dunum na dunum a eye juada no wo frɛ no fodwo nti after 15 days no ye wo 5 ye wo after 15 days no saada na ewo honom no ana edi honom no ye frɛ saada na de ben fodwo so what you say fodwo no achi no anasa fodwo no achi na nwotwe ye kasa nwotwe kora kire sen 8 nti na nwotwe ye beka na twi mu sen yes 8 days nti na nwotwe ne dakro nti uwo enwotwe na de baako ebeka ho a ebe yesen o kana brofo mu amen meka se wetin uwo anase na nwotwe ne de da baako koka na nwotwe no ho ebe ye na sen na sen na nkono so what you say enti fodwo no echi na nwotwe ne dakro nafua na wotwe eye benada de ben benada da pa enti se de omo sibubu omo calculate omo na no eno no so what you say ade echi sorry ade echi a eye de ben your friend is saying your friend is saying meme ne dada pa no sa ade echi a anase ade echi a your friend is saying awukude akanfo mudi akwaside no enado do saying adabia saying adadua na bia no omudi de ben omudi ade akwaside so what you say na adadua na bia na omoye de ben omudi akwaside no akwaside achi 15 days anase enadunum no nso omoye de ben eye juada no wo fresh ada na de ben wo fresh ada no fodwo obi wa asembi o asembi sabi ene na de di ho no mo se de ben awukude no achi nna nkron eye fiada awukude no achi nna nkron na ye de ben eye fiada wo frɛ no sen fofie wo frɛ no sen fofie na memene da edi so no eye memene da de ben memene da da pa na de chi a eye de ben akwaside se ye nyina enim se memene da free ho no ma akwaside da na ye de ben eba enti memene da da pa no e free ho no ma anase na de chi a saada no ye be frɛ saada na de ben akwaside ben akwaside so what you say enti akwaside toso nkron wo afenu mu no de etwato no eye de ben ade kese ose akwaside etoso sen nkron de etoso 9 no nachi no ye fresa edine sen ade kese so what you say men komanim okay akwaside etoso nkron wo afeni mu no se ye di saa eno ne wi a ye fresa eda no sen ade ye frɛ no ade kese bonse ma ho mo afe ye kɔ abosome dumienu no edin ye nyina enim se ye wo 12 months in the year the edi kan ye de ben January na January mo kra na twi mo ye den ene de obi anim na de toatoa so na ne asem no yes osa opepon mo na ye adwen da bi anya opepon eyo penima wati enya openima sa ose opepon ene e bo nsem ma ne mo na February so yes ojefo mo na ya adwen ose ojefo ene nti no ye bekọ ye table no so ne ya hwe enadodo a na se nafuwa dodo a bosumi bia ekura ewo mu
so what you say enti January ne ye de ben opepon na dodo sen na wom mempe brofo ai aha 31 na o kan ne twemu ye den me kire wo sesi ayo yes dumiensa ba da bi enye dumiensa ba ko enye dumiensa ba ko eye 30 me se certain de mu nim 10 ye kan ne twemu sen 20 Debbie, you can't do me no 12. And 20 aduonu mu nyina. Aduonu. 30 be say. Me mpe we ne ye pese ye hu 30 ne twi mu 30. Ye be ka ne twi mu say. Aduosia. Aha, u kan aduosia waka foforo. Aduasa. Na 40 so e. Aduasa. Na 50 Aduonu. Ya pese me pese e ka kosi 100. 60 so e. Aduosia. 70. Aduosia. Mo asa mo ya ba fie. 80. Aduosia. Mo na 90 so e. Aduonu. 90 e say. Aduo aha nya dunkuno ka dunkuno kra na wo nuru 20 o. Aduokuno na 100 oha mama nsem mama suma hu sede musi bere mo amo kasa o me dem be hia yo enso kasa men kan kosi 1000 a metumi aka wa ukrom kasa wa hu bra a bere enti mesrew mo wani mre so wati ase yese de bro bi obebo amiana Osi bibi obeyera obedwa ase. Sa woma ore free ukrom hene aben a. Wo yira ewe obedwa ase. E bia na nkranzafo. Mo de mo bom aben no. Tentene ne anase papa. Na me ka se ubete. Te no bi bo pa. Wo so de bia na ye te. Esanse wantie ntini ye bokora na wonte se ye frew. So what you see enti mesrew makasa no ehunhiaw mane ensombo nya de ben abrofu ikura besua o anamonim abrofu no kura bebre na ati akankasa no na wa kan mamu hase na mpese wusua enti no January na fu adodo sen na wom sese ya hu aduasa no enti fa de oda na chi ne koka no ho aduasa ba ko okay aha Aduasa baako January 31 days ena ye de ben ewom enti opepon enafua aduasa baako ena wo opepon bosome no emu se wati ase we meka so bi nka de meka ye nsuo betama apra na abobom se ya nsoso ne da so tete ha ontume nka me amegina ha se mo nyina monim se menya aka ni o me frafrani ensoso no mani bre se me de ben mesua akankasa no se wati ase enti sa soso na oso wo ye wadwene se wo besua bi kura betime sua tramede ye no so se wati ase enti no mama ni emre ho na February ni twimu den mo nyina den ojefo nafua dodo san enewom ana na dodo san enewom nuwache anase aduonu enwoche anase aduonu enkono so what you ase mo na wo show na me wese cream me papa board no so na me bisa se Stephanie oforisu okra na dodo san enewom no oforisu okra ne brofum anase ne brofo den ha na de asembeba no so what you ase enti no o say February ye friend no ojefo no na enafua dodo a ewomu ye eduowotwe anase eduonu de ben eduonu sorry 28 no ma confuse me kra 28 days ne ka ne twemu sen eduonu sen eduonu ngotwe anase eduonu sen na afiwe mu no ebeya eduonu ngotwe ana ebeya eduonu enkono emu de he eduonu ngotwe
Ada na anya aduonu nkono. Sa, ene me so menim. Ese be ne den. Ene yem fa nkofie ne nkonko bisa. Da sene ye ba ukwa usua uhu anka nkere wo nua wo. Wate? Fa she otirim. Oba no abeka agumaso. Oso ba no abeka agumaso. Wa obetwa no mecha wade fefefe. Se wate ase. Enti ye fie adwuma no ko bisa mama dada anase auntie de ofie bia se madam se ojefo bosome no ose afi bi wo ho no ma ye won nafua no aduo numotwe enewom etoda soso a eye aduonu enkono adentia wo fie adwuma no mekura minim mekwa ko bisa maame obisa me ana nyina ya be kire ye ho next week se wate ase ena de etoso miensa ne ye friend say March twi mudin den obedien nko obi beka obenima enye obenim na obenim no so na fu dodo say na wom aduasa baako ena wom ena de edi ho ye de ben April no so ni twi mu ye den oforisuo ofori de ben oforisuo mo no no so won na fu adodo san na ewom aduasa owo aduasa ena ewom ena ye wo May ni twi mu edin eyeden kotonima na kotonima ono so won na fu adodo san na woni mu aduasa baako ena ye wo July ni twi mu ye wo June wo hu mo ya de June ni twi mu edin eyeden ayede okay ebi beka na aye ohun mumu ebi so beka na aye ohun mumomo sawati ase enti se de obesi aka no bia se ye wo aye ne ye wo mumu ana momo no woto ne de ebeti ase sawati ase ono so na fu adodo san na woni mu Adiasa oye June meboa na ni nua July no so kutawonsa ya kase kutawonsa onsa kasa ko aba ha o akwa no nsa ho asem ne yekan ya kase obi nkuta na nsa ekirese enye se so nsa no mu say yo yes when bosumi ni mu ado enti ye de ben enti show ho sui wan hwe yi abetimi abokro no ana betima ya ade enye bo nsema no sa na ade kire ne adesua tie utimi sua we bosome no akohia de osua na bosome no won ne dim onse ena no de ne bia bepie ha se mo nti osikuta wonsa no ono so won na fu adodo sen e woni mu aduasa baako ene ye wo August so ne twi mu ye de ben osana so won na fu adodo sen aduasa baako Stephanie get up we there September ye kind of kana mintie September enti September no ne twi mu there ebo munimbo ebo we yada yo o de me ba be kire ebo ne mu ono so wo enafu asen aduasa okay mun se to da ye sori na wi ma ye te se musie mahun sa de no ye se bo aye de ben asi samati asie osa we oye de ben October ni twi mu o se ne de sen obubu ade ben ahinime ono so na fu adodo sen na wom aduasa baako French ni beka chro se baba fo no ye beka no September October November na last one no se aka na December enti we de na ye wode enso November
So nti ono so won nafu adodo sen ana ne twi no kra no. Yes. Obubuo. Obubuo no so won nafu adodo sen na woni mu. Aduasa. Na de otwato a odimu ayetai e de ne gigi ani wa afimu ne mu nyina no. Ne din e de sen December ana December. Ono so we nafu adodo sen e woni mu. Na ne twi mu kra ne din e de sen Openima. Enti wonnim hwe kra na de de odi kan no up na ode hyase na ode up ebe wie nti wo de wonnim kra de January and December de wo se utimi hu ne din eni nti no afi ni ye be fesi ye kon no me be popa board no so say kirim na ate kwa na ma bisa wo say ojefo na brofo ye den afi na obi kohwehwe se wate but me catch you say April or how many days I born say one no we so wate ase eni nti no ye be koso na ye bie anase abobo ye studio line no na atiefo no enya kwan so abam aba be kire wo na adwene na ye studio line no ye 0598 994 994 0598 994 994 adaroma betumi afre na waba so no waba kire wa adwene na so won kan to so bi kra na ye be ma kwan dodo na waba so ye kasa fo kra fo kire sen fo. Yes, Stephanie. Adoye. Bonsemano. Kuru. Enye so obi wa kuru o. Yes, akwa we kuru no da bi nye no. Kuru kire sen. Yes. Kron. Na nchi. Yes. Etwam. Na kwa. Ya mpacho ubetumi akasa udin ene bebia ofrefree. Hello. Mpacho ubetumi akasa udin ne bebia ofrefree. Okay. Aha, yese kwa na kire sen. She enim. Bonsema ho. Enti to paper. Bo number no 1 to 12. A free buy. When me anka tini kase pa January e de ben. Pepon. No pepon kra o won nafu adodo sen na woni mu. Aduasa baako. February. Ojefo. February e ye ojefo. Na February no o won nafu adodo sen e na woni mu. Aduonu woche ana aduonu enkro. Why 90 me anka o de kire me hwan a obi atimi kan mo se February ne twi mu ye de ben ojefo bonsema hwan mo na March so e March ye de ben obenim March so won nafu adodo sen e na e woni mu March dodo sen wo enafua aduasa baako ene woni mu na wo se ne twidi ne den obenim ye ko April so e oforisu aha tini kase mame oforisu aha tie oforisu April ni twidi ye de ben oforisu na ono so won nafu adodo sen e woni mu. Yes. Aduasa. O nafu aduasa ene woni mu. Ye ko May meboa. May ono so ni twi mu din de sen. Aha. Nka ye ya mamapo e na po no firi ho sesi a. Aha. May de be. Kotonima. Stephanie me se me ye pon me mo wakeka omo nyina wate no watiti omo nyina ama me ye de be kotonima na kwa wona fu adodo sen na woni mu Baako. ye firi kotonima na ye kode be June. Aha June Dabi Aye wo so wa unsan ka me kra wo be mama dwene kra mo be keka ma dwene abom a confuse me
If you can't convince them, then you confuse them. Timi muntimi and convince me, and I'm also be confuse me as I can. June ni twi mu ye den. Ayo ho de be. Ayo ho momo. Na yo ho momo no kro na fu adodo sen na woni mu. Aduasa. Na we me money din we your friend is saying. Kutawon sasoso awon fu adodo sen na woni mu. Aduasa ba ko. Ye free kutawon sabosumi ni mu a. Ni ye kobosumi be mu. Osana so won fu adodo sen ewom. Aduasa ba ko. Ye free osana ni ye kode ben. Ebo soso Aduasa. Na ye free ebo a ni ye kode. Ahinime awon nafu adodo sen. Aduasa ba ko. Ena diem biem. Obubu so Aduasa. Sawa hu. Na ofro obubu ana okode. Openima so abosome dodo sorry. Enafu adodo sen na weni mu. Aduasa ba ko. Enti ye keka abosome ni nyina ebomu wa afemu ni mu a ye wo abosome dodo sen na wo afeni mu. Oni ma no wa pega wonsa ye Stephanie. Dumie no bonsema no. Na hwan na obetimi ahwe Nyankopon anim. Na wasen ahwe bronsam na tikwa aka ho. Na waka opepon kosi openima na yabo yensem sha ne de amani pa no. Hwan na oje ne hodi? Oje hodi asori. Osa mama vem ne. Ana o ye me rough. Yes. Baby o betem kakra na yabo a. Said ye Sompa ye jengo no se ka o se ye nyina ye etie. We so de ye nyina ye de ben. Ye hia. So what ya see? Ye nyina ye hia. January. February. March. April. May. June. July. August. September. October. November. December. Mama mame. Hey me. Mama mame. Mama mame. Enya na me kan ni nyina. Na me kan ni nyina. January opepon, December openima makari. Mama mame. Aninti no shanenso. So what you see? Bia no we nya ne di so say January to December. Bia betimi akwa akotu. Bia April de the amount. You can April la ni twi your friend is saying. So what you see? Enti mane mu tiri mu say woda kra na ye nya no na bo pitiri kra na July kra no ni twi ye den obete de ben. Ubeti no obi akoka kuta wonan debi enti no hye nso so wate ase na fatu tirim okwa akire wonu bi a onnim se enne ye baaye no ade se ne yesua se de abosomfo no omoso se bo omonapon no edin yesua nafu adodo e wona awotwe ni mu da bia ne din ye wo nafu anso e na wona awotwe ni mu ye wo abosome edumienu e na wo afemu ni mu nyina ye yesua akwaside yesua fodwo yesua fofie yesua de ben awukude ene de keka ho bebre se wate ase enti no ene ye de adwumadie no ba na wie ya ne sa obi wa asembisa bia no uni asembisa ene na ofie adwuma ene se me so kwa bisa se die nti ena February no kwa mo se ne twemu ye den ojefo sawo hu die nti na ojefo ono ojeje nkrofo no ne nna no kora nnuru aduasa ade nti na wa nnuru aduasa etodo se mewo aduonu wotwe etodo se mewo aduonu nkono okwa akoko bisa eye ofie adwuma me den ma wo na wotwe adwuma no ntukwa akona ko bisa
ubisa ye hia mu a mebisa wo oka ye nyina ya boye nsem fefefe e de ama wo se wate ase okono kokoya akra papa ma dada ene mama se be ya wo pe bibia omo so be free energy mu ene ahomekeka mu aye de ben e de ama wo ye beda obi biara ase titire etiefuo a omunya abre etie yen ya mutie yen ye da mu ase bebre se ye wo radio stations bebre wo honom a mwatwetwe ne nyina aba mu bie mo afidie de kwato sompa ye da mu ase mo ton koso encounter afoforo se memene da e ya nopa no nwotwe de kopem no nkono bia ye ne ye mmofra no ehyiam adisua ade ye beda MCR so ase bra obi ye da wase systematic nyame onhira obi bia obo ama adwuma die ekoso emofra ye da mu ase pa memene da dra wo se nka moda ejojo mo ho nanso no munya ye ya na madware ahyemata ade abanyankopon mesire nyankopon ni tumi na hoɔden ni nimdie ni nyansa ni hunumu ene enyansa a odema ohne Solomon no omma mo bi manentra ne de no so no mie mo nti ase ani de bia se be ya ye kire wade classroom ene studio ha se ya ubetumi ate ase no wate ase yie no wadanso afiri afoforo mu se wate ase tinyankopon onhira mo na omma mo ahoɔden na munyini meye mpanim papa se mo ate ase ye beda ma wofo so ase e wo kwan hronko so fi se omma ama mo kwan anka munni hwea mo beye enti ma ne da mujai mo ma ema omo beka yen ho e wo studio ha Saturday bia no ye da mo ase mo nton koso a na mo ma emofra no emeka yen ho na ye ne won emom enhia de ye beda obi biara ase enkranzaman ye da mo ase wo odosronko a modeje brekra editie Sompa 90.7 airtime with case memene da anopa bia me a meboa ma adwumadie so course no so no ye frame Madam Vida Anabila me ye ochirechireni e wo fia so MA cluster of schools eninti no ye beda wase bra obi nyame onhira wo wadwempa wo de ba ya se emfa moa enkranzaman no minim se enka nkranza ha sei na nyankopɔ tonsu papa e de aguso ama na tre akobia se afa na nyina eninti no ye beda obi biara se na yakase da se ne ebesai ahia mu biem ye do obi bia eninti no ye de besi ha se bye bye. Sompa.